aboa bi wɔ hɔ wɔfrɛ no efuru pɔnkɔ so odidi mia nkwasiade nkotin na ɔyɛ okuro no dakura ne baabi egyamu anyansafo ɔka kyerɛ efuru pɔnkɔ dɛ efuru pɔnkɔ ibi enti na wɔn nkotin didi mia nkwasiade nkotin na ɛwɔ mani sadachi anhwɛ ne yɛ ya ɛda sam bɛbɔ wɔn mani yi efuru pɔnkɔ gyina hɔ di ɔhwɛ egyamu no yi efuru pɔnkɔ n'asɛm okekye egyamu dɛ egyamu yi ɛyɛ ewi asɛm yɛ egyamu yɛ ɔdo ɔka kyerɛ n'akyi ɔka kyerɛ iwan ɔka kyerɛ apɔnkye ɔka kyerɛ akokɔ dɛ mo wo ama mo ho n'edi nyina wɔ hɛ ɛwɔn so wɔ bɔ ewu ano w'asɛm okekye egyamu dɛ egyamu ɛyɛ ewi egyamu ankari osim kurofie wawura na ɔhwɛ wɔn no ne bɛ fi kɔɔlɛgyi na wabɔ wɔn anim n'enyiwa agye efuru pɔnkɔ ɔdokɔ no wakɔ wi efuru pɔnkɔ na wɔyɛ mu ami ɔreyɛ no kwasi yɛ de wɔ hɔ efuru pɔnkɔ nka mɛ ne nan do a ɔna ɔda abɔ wɔ afɛ ne yie mɔluwi nipa bi ro dɔkita wɔ yi dɔkita mi ka na asɛ mi nsu dɔkita yi ɔna wɔ kuro wɔn na ɔdɔkɔ fɛ dɔkita mɔba ɔwɔ dɛ pɔnkɔ ɛna ɔkɔ na ɔfa pɔnkɔ ba pɔnkɔ no ne nyina na apa se egyamu bi sɛ pɔnkɔ dɛ wɔyɛ dɛ na wɔn apa se n'asɛm ɔkekye egyamu dɛ egyamu wɔasɛm ɛkɛyi na ɔde wei nkɔmɔ ekyikyire bi na ɔde wei wɔasɛm ɛkɛyi na ɔde wei egyamu wɔnkari osim kurofie dɔkita yɛ ayafra yɛ dura yɛ ayafra na wɔnta pɔ na wewu ma ɔde wei. Papa na asɛm ɔkan dɛ nwura obebeme ya de ɔwɔ dɛ wonya nkwanpa wɔnom wonya nampa wɔwe ka ho enti wankye na ntibra wankye akɔnkye bra wɔmfa yi gwan ka ho wankye akokɔ ka ho abra kokoko ho egyamu wo poi hɔ egyamu na asɛm wo bi sɔn dɛ mo nuanom ahine pa na wɔn kwe na wasu okekye egyamu dɛ egyamu wasɛm ekan na ɔde wei egyamu no mu odi mu dɛ ɛbɛyi wɔnyi na wɔre yɛ mɛyi wɔnyi na wɔre yɛm wɔnyi mu dɛ san na wɔre yɛ ahonara wɔn ho wɔnyi na wɔre yɛ mɛyi san na wɔre yɛ ahonara wɔn ho wɔnyi na ɛre yɛ mɛyi san na ɛre yɛ ahonara wɔn wɔnyi na ɛre yɛm ɛyi mu dɛ san na ɛre yɛ ahonara wɔn wɔnyi na ɛre yɛ mɛyi sanariya warawo ajidariye mi sanariya warawo